aba amansane winya no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winya no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winya no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winya no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winya no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winya no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winya no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winya no baby Kumawood TV Oya go porters for one now. E da rade Nyankopon ase. Aja na ya dom ene nso ne. So da bia wo hen e wo Kumawood TV so no. Ene nso aduru ho bio. Ya saba besua de. Na nso ya de sua na no be den. Entene nya abotre ma me. Na me kwaje nkrato mra. Be ba e beto aso. Be das. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achechre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sene ye si ye fresh yogurt. Bees making. Sene ye si ye ahwene de to ye ensa ne ye sisi fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afa so ye besa so achechre 3D epoxy biodigester. Sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pe esi ho na ya chechre. Abusiafo medin e de Richard Sako de obitima frame Osode body tilapia. Can you imagine this is Osode for you? Abusia ene media de bi chew na untua hwe bibie no amajew ene adwuma ku bi afremu Kumawood TV e de dwuma de bi aba bomodena unim bomodena na bra beto forms adwuma sua ene ehwa yeden ene wo ma ho so no akotena baabi me pa adwuma ye wo de forms akoto ha me pa adwuma ye mfrew wei eye Kumawood TV for ana ahyeda akofa a teacher for a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nwuma se omo betimi a churchill na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra eye ku 300 Ghana cedis pe ana se ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de na mienu pe na eye ene wa wo ba besua adwuma na wa kwa ko bie wo de
unim biodigestive so ja na no ahye ko ba bia o matwenya he ene yogurt ene ice cream bees ya first na huhu je say wo so ansa na wati ye kire ni nyina wa ha bo modena na be pickle forms pickle forms so ase de tie bia no baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahojo atenga junction baby akoma wo tv wona se wo fra chiri na eba accommodation baby a obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu hida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enum ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye si ho se ye sa jumade we obi bia timi baby bomodana na be pick wo de no nyankopon ya adom na da ne duru ho a wo so de me ni mabusuafo na me nkrofo nyina no mahu se adwumasua enafom na ye bia no free dia na ese meba bomodana na be pick forms e wo kumase atenga junction uduru ho na so hwe kuma TV a ekwan bia so ye be kirew ama wa hu se anasa wo de fa number ye gu screen yeso yi ekwan bia so fra se de wo tie bia no yenyim so akọ school so wonko school bra na besua wonsa no adwuma nyame nka ho wo nhira wo se waye sutie na oba san se bible say sutie eye sen afọrọba o si dan na de chekra no enti asema eye kwa Are you ready? yes emrana so wasi ubati awoso shake Pepa chama dase Erode Nyankopon hia onye okese na program no ho de nti ana message sa adwuma bi a wo ye bia pani gieye na numu na Nyankopon be hia wo be dase ana asem to ebetre ana se da pro so ne se obroni be kan se black disrespect ana se the predicaments of blacks ti asem ni yo the predicaments of blacks before first wa ye bre huna ye huna mani nyina de ade ntira onso before bre pa se so antro anase broni fa de krom mre before na before so for krom ma broni we catch us within 6 to 1 year before ta ba mu an kasa krom se ya ba be de ho ade ntira ade ba ko on se ko Britain a omu to good omu nye bibia ho omu the tax and na teacher man na so se te Ghana na so konya British visa and as a UK for visa wa wie wa ko man san to ni mo frɛ no ade wa ko Britain ade na da ho sase domo enkuruma dibo bibia bi wa ha o sister a wonti nye yie nya kwahia na wo ya wonti me mo sa bra wo yi enti bi enti na akọ so sa na eman eno wa de sua na ne ba be sua na ena no resource personnel e wa ha ya nyame adom ne nim de na kosoro oba yesu ya hade wo mu enti me ncha ho me to me nsa e de afre me guest awoba opani padahuma emu akwaba ya me dey prof awon for say afro pa sa na ho te say yesu adem no mo mpa ebo e shanko twedi ampon ene oba ade ya da so ase ena masem ti amede to apono so yi ene say ade na ma bi before ye ho kire yen na ye ntimi nko ye nim ye obribia bibi ni ntimi nko na nim ade ntra won asem tira eda ho na ansana mamu adika kasa no enye obi ya nanim o na wan kasa kwa wona wan edi na wo ye wa setere ma na sabrabom prof one meda na me mada tiefo nyina na ahwefo nyina ase em so bi ho ha na ne da edika a wo de hwe India spiritual doctor that's right na ni gisema wo ni se afi bi ekọ ewie ya na yesu nsum niema na mejo so meda wase bebre they say so ko sunsumu a me dibre na sesa wow yes they say no me sunsumu bofo boafo have damn it first time ni katechi boafo na ye adwuma they say sunsum boafo bofo abeka ho sunsum boafo bofo aha abeka ho ni e bebe no so
India spiritual doctor will be otu kwa India man kuku sua ade. Ade ka ne wo Ghana ho. Se ne be ya adofo be ba ne nchen. E wo hawo ne amane ne nkwada na adwendwen. Ye betima ya den etimi aboa wo. Enti se wo tie a na unim ne dada na de ya hyemu kina. Na ehira ka otu mfo Nyankopon. Mejo enkomo wo ho kire bi. Medase. Abusuafo ya da Awurade ase. Ena nkoma e be twetwe no. Odo Tesla na be fa 0272 854387 0272854387. When o Tesla ya ubetimi attest me patcho sa lie we yam freso ofra me ntime mpeke. Eno abekura me hayi. Oh, eno abekura me ti ofra me ntime mpeke. Wo de attest na fabra. Wo ntime ntwe nso me patcho. Wo ya audio ba me ntime mo audio no. Mo obi ntwe ma wo na on forward dem ra be kenkai. Onyankopon shaw. India. Prof. Sese wo se edire ye de yin. Sunsun bofo boafo. Sunsun bofo boafo. Yes, wo de da bia wo kwa wo de bi ba. Bofo bi akọ wura mo de namba. Pepe. Mo medase. India. Yeah. Ana yesua de kakra. Afi we ana ne da 2020 wasa betra go prama so. Aha de se de onimu no no. Aya de sua prama. Na matrasi adwen sembe ho. Obi a wonna no waja abo odwetre. Ya bibia eseso oni patimi de ye bia ye de amaw. Ya ni wabro. Next time twa hiame eseso fra boafo. Sa ni pa na me dwuna menti ase. Na me bu nkopo hwemu a. Oma adenti na bibi ma wo bibia. Bibia so se de ye bia se yanya. Because so called a bit to say Libya for the more petrol. Open the BBA. Libya was the richest country in the world. Nyagada pro free way and gada and to come still any part of America. Or quite pedo bedi. Manganese, cocoa, why BBA biwa. 224 credit and kwanchan. Sasa bibi opo ba se bibi man se yentime enye yi na why disua ne no why de hunu ne na ade na wo ka pasa ansem yo prof wa me da se bebre be san ma atiefo ne ahwefo mo ne hwe prof ne se wo dem ni ka bibi kire na topic yi mani agi hu bebre yentie ni enhye ne nso se otumpo Nyankopon no enye ne dese African na ne ma ebre se wo hwe ne mu pa na osusunsun ade akwa akira otumpo Nyankopon ne gye e bibifo mpa na esa emergency e be hye da ape emergency aba be ma instant otumpo Nyankopon po e bibifo no obo kwa emfa so ye bibia e kwa emfa so ne aduane ye nware ye friend tima ye nye bibia ye kura ba se esi nkura bibia na enne ni biemu ruso ntino abrofo no abedada he abrofo no ye fast is business abrofo no nu say so mo ye ni gye ye niema ho a omo ntimi nyesika omo de na ento mo na ne etie nie ena sa na tere emfa kwati kwan bi so enka sa mo niema ni nyina anye den enye na rawo sam ne say we ana ama otumfo Nyankopon ayi ni say free blacks so otumfo Nyankopon because mi hwema mi hunu ade ko de airport abrofo de chain blacks se banyam sumu a yesum nyame chen wo mo wow e papa ya yesum chen wo mo no obi aso ba be kanyam se ma kire blacks that on bani ni nyame o a yesum nyame abro ba na wo kwa na wa de chen ni ade di tuo na e kan yeso eso tu bu Nyankopon kwa so we chose no o se mi di nipa de sani pe ama no da se onipa de sani mpo ansomia mi wo tu bu Nyankopon memba emura mu emua ne no ade eden abe sore asome na yede na mo dem kofa atuo na mo de bible no to so de bia meka abofri di ka ba mu se African spirit Nyankopon de egu ha ano odin ne sanity dia o me kofa kofa plan no mabeka se ade nyame de adom eni na eya ade boni otumbo Nyankopon ni mienti obo sibo obo san ni menya no wi o se yes ani san ni mani na anye de entna enti mi ka cho otumbo Nyankopon se eni ma na oye no compare asemti no oye unse na siasi country bi so ma short pete ne
an pet any more bisa country net much that sika akọ kram pet abebu kromo pete ya ya mo na maya nka ya yemfo mo nya hwi o ma bi nibi wa krasika owo bi na ashort kromo krasika o discover ko kan bia ba ade mo ko we ana ya bi ani se oduma nkoma bo bre bia ho hia ade bi Yakobon bo ye bia so won faso hwe oni se ye ni se abodanfo so ni faso nti na bia meka zoom line wa djuma dodo na abodanfo na ye omu yɛ na masena ma yi na esa se otombo Yakobon hu se saa ani so ade hu ana se ono no epeyase no de saa ne na kyɛn na ye ni anye ho ɛna saa ne te obɛtwe no ho ɛna ma Africa ebre na ka hwe series kwasi bro ni bia na wakɔ asɔre 3 hours da oni time ekro ye timi kɔ asɔre no pastors ni apɔ nyimre sos asɛm ni bi da so kwasi bro ni ɛni me bebro ho a oni bi ye hwɛ ekra kwasi bro ni de bibifo fa so hwɛ kwa kwasi bro ni de bibifo ɛnam so ɛso wi anu asa ka kyerɛ ye sɛ ɔsan ɛbɔ ye bɔsia bro minim sɛ ye nyina no ye nkyɛ so ya kyɛ kakra da bɛn wa ti sɛ Ghana Fatim sika ko tua brofo ka ebi ye ni ma sɛ da bi ɔmo kɔ bɔ bɔsia na ɔmo si kwasi bro ni wɔn nya fa so ɛna oni ba de ko de nti ɔyɛ saa Africa ko predu ɔbɛma ne bɔsia predu obi ano ma condition so onim sɛ bro yes ye power pump bro na ye hye woni omba wani nte ana nipa bia so okwa ho kyire mu a wani te uhunu yansa uhunu ne oso ye o hwe ase ya ana osua nyansa na te exactly dia no mo hwem ye nkwa ho kyem ya dwene nsesa ti sɛ bi ehia pɛ no mo de amaye no ma ye condition ɛna me Yakob hwe sɛ onim sɛ prof ye bi ti sɛ kontombre menya so sɛ doctor be ka cho bi sɛ mo ni kontombre mo ni kwansu so a Yakobon de saa ne ma ne kyɛn ana broni aka kyerɛ sɛ saa ne ma na nyanti emedi cabbage no nya sika cabbage na odi cabbage mo afa duro kra apeti so a bogo aleti kontomre ne saa ne ma ne nyina ɛya duro maka ne hada sɛ kwansu so a ani kontomre onu wana anu hu nsu a ɛde prɛkɛsɛ ka ho a diabetes e friend sɛ diabetes otu nkonya kopa da insulin no asolve kwansu so a prɛkɛsɛ ɛna kontomre saa ne mo nya ka mo nkanu wansi no ani nyina one doctor bi no on fa no chi we a doctoring school na eja o start adwuma na o te kwada society ho da ko pe o kwa adwuma na ade na tia fa so wabodam doctor yes adan ise fie fo se na wakọ school na de obeyesi so tun fo Yakobon adawo ma omo mo nyiye ni no oba ni doctor nchen na bibia ye boko de ma doctor no ono ejine hu mi na se bibiduro no na o ya tie asem arewo se bi o ka wa o si ya tena ma brofo na da ye pa wo hu se bibi wo ho doctor no na se di o ka sa ni se o se first mo bi ka bibiduro no bodo Yakobon no wa na o dwa bo Yakobon di kra no o dwa because obi sa de na wo sua ni ti no enu ano no onum nyansa che obia ena brofo no ada em ya kwako di akire na ye sorry a ndi doctor no wi no ka chen se ni book o sua ye no na Africa obi antie ye se Ghana hati tiru 60s and 50s no late 60s no na pressure start say back Ghana na pressure ni wo 1950s no 50s ebe 60s 50s late 50s no early 60s late 60s no and na pressure start say back 70s because na pressure ni wo it's not pressure no more dey friend pressure eti possible ni ani o de buy no ma eja ye nananom mo de ani die ni Yakobon de ma so we na mu ni na mo ba ye din no o ma eja die ana pressure start say back pressure no so eba na ekwa ni ma na e de diabetes so ye de na eba sa ne ma ni mienu ko kambo mu a na so e invite stroke enti nehwe obi nyini kaka na stroke pam stroke anya na ni sika isisa emre o ni ne yire na yare ya friend diabetes na odwene ho a wo hu ba bi o free buy sa ana diri nyina so makopɛ din papa de amano diabetes sa pressure mo stroke mo hypertension tama ya ka se ye ngwale ba ko no tama ne na no ware nsia ni du no no mo sisi mo de papa e be wu 70 no be sorry anopa for the 20 ni 20 no de and na ese mo ba ko no mema na etimi boss oh brother ayeka edno die ka se jiso ko pana frane to frane viagra hwan ansa na otuma yedai etimi obehia
ɛso na nam nanti saa sɛ ne yere yɛ nsia wo bɛda na wotwe ewia next week we san aba another week we san aba masa na omo sharp na nkɔfo no bɔ adwuma emu wɔ ɛsɛ na ba akoro kura ne ti no ɔka sɛ masa na de be biefo a na yam hyehyew ɛwa na akɔfa ba abro wa kyerɛ na start fasting o abusiafo sumu bɔ ɛna na hɔ ne na obi agya baabi ɔde fa no ba hwɛ ya bɛma amanfoɔ ne abrɛ dodo enti mɛtwa no so kakra bi ebi me pa yasa YouTube wɔ me pa cha obɛkɔ Samdakus TV na bi ya Samdakus so me spare ma D me pa cha so bumaye o subscribe wa wada ya ka kano uria didi dabi ameka me so didi atam ebe you afri so TV ya ne ya dia yakopon hira ukọ Facebook no so a ya ne beje me pa cho me dase onyankopon hira na kuma wu TV ahye enhye bi odeba abeboa wo na opɛ ensa no dwuma na oseme mfanto anim sɛ obi eti ya de ya e de amaw da wo wa wo pɛ no so ababi me da se pa nyankopon hira me je wo ma nkrato aba me ba beto aso me da ase training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV for at the job training Ghana for nyina ye de enamienu esi ho akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt sɛnea esi ye fresh yogurt bees making sɛnea esi ye ahwene de to yensa ne yesisi fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so ye bɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam yenu pe esi ho na ya kyerɛkyerɛ abusuafo medin e de Richard Sako de obitima frɛ me Osode body tilapia can imagine this is Osode for you abusua ene me de ade bi kyɛw na untua hwe bibie no ha magyew ene adwuma ku bi afrɛ mu Kumawood TV e de dwuma de bi aba bomodena unim bomodena na bra beto forms adwuma sua ene ho ayeden ene wo ma ho so na akotena baabi me pɛ adwuma ye wo de forms akoto ha me pɛ adwuma ye mfrɛw wei aye Kumawood TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ yɛ de 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma wei nyinaa ɛde nam yenu pɛ na ɛyɛ ene wa wo ba besua adwuma na wa wakɔ akɔ bie wo de wonim biodigestive so ja na no ahye ko ba bia wo matwenya he ene yogurt ene ice cream bees ya first na huhu je se wo so ansa na wati ye kyire ni nyina wa ha bo modena na be pick forms
opiko form so ase de tie bia no baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahojo atenga junction baby a kuma wo TV wona se wo frɛchiri na eba accommodation baby a obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 eti busumi atoso mienu ida atoso aduonu mienu ene aduonu miensa enum ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa jumade we obi bia timi baby bomodan na be pick wo de no Nyankopɔn ya adom na da ne duru ho a wo so de me ne mabusuafo ne me nkrofo nyina no mahu se adwumasua enafom na ye bia ne free dia na ese meba bomodan na be pick forms e wo Kumase Atenga Junction uduru ho na so hwe Kuma TV a ekwan bia so ye be kyerɛw ama wa hu se anasa wo de fa number ye gu screen yeso yi ekwan bia so fra se de wo tie bia no yɛnyim so wakɔ school sɛ wonkɔ school bra no bɛsua wo nsa no adwuma nyame nka ho wɔnhyira wo sɛ wayɛ sutie na wɔbɛsan sɛ bible sɛ sutie ɛyɛ sen afɔrebɔ wo si dan na ade kyɛkra no wanti asɛm a ɛyɛ kwa Are you ready? Yes, emrana so wasi ubati awuso shake your waist awuso jumadia ye free na kakra yi achichiri akwamia mia ayi ma omu wo fe omu wakono omu wutwa no mutimi de omu sisi edi asa awuso ma ne ye fe emrana so se ekwayi omu mia nyina ye do omu nyina be hye mu ewo Kumase ye be hwe who is who sabe we na nso betimi avote na wode ma o favorite contestant why ena bedi kunim why aye Kuma TV e de ebre wo live awuso jumadie yakwa asan babio this week awuso eye balobo ye be eye balobo ye be ya tiesi gramamu we eye senior enkrafo esi eye twerking and no and a friend of balobo Miminda way and miminda bia. I was pap ahojo Atenga Junction Kumase baby a Kuma TV wano. And you may not see a pepe na red carpet dash here. No so na audience in na trance 8 p.m. na watch pepe e bi na na ashe sheso. E free. And you won abusuafo nyina. Momra na mama support my favorite contestant. But they say about voting for Google Play Store. Download Kuma multimedia. And I say but I was so keke. Na follow instructions no. Na vote my favorite contestant. Wey aya Robert Awoswo was it shake your waist sponsored by Robert a Gambia capsule supported by some Dakus Initiative, Immense Creation and a PSA collection. Was it Robert Awoswo shake your waist a baye butu. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achechre ensano nyuma biti se fresh yogurt. Senya esi ye fresh yogurt. Bees making. Senya esi ye ahwene de to ye nsa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afa so ye besa so achechre 3D epoxy, biodigester. Sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho. Na ya chechre we eye Kumawood TV for ana ahyeda akofa a teacher for a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nyuma ho se omo betimi achechre na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra eye cool 300 Ghana cedis pe ana say ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de nam ye no pe na eye baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye Kumase eye ahojo Atenga Junction baby a Kumawood TV wona se wo frɛchiri na eba accommodation baby a obeda no eye free Jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 eti busumi atoso mienu ida atoso aduonu mienu ene aduonu miensa enum ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa jumade we obi bia timi baby se wo ye lawyer ni se wo ye fitani se wo ye okurani adwuma bia wo ye bia bra na besu
yɛsua nsa no dwuma so ka ho ɛno ti fa number na egu screen so no na fra yɛn sesi a fra yɛn wɔ 0200 603 602 fra 0543 59 6070 fra yɛn sesi a na register within ɛyɛ Kumawood Training Institute ɔse nsa no dwuma ayimfie afei na yɛn so yɛte asimu ɛbɛyɛ Vampire! Mesrawa vampire! Yawanima bangasi, yawanima bangasi. See your company, na me femuta. Amadiya bay, na me femuta. Say boy sudina, adrobian kadem, my goddess. So penesi, ama for my adina, nsio beto. Wadom nasumeso, wadoye nasumeso. DJ, asidan kaudino. Odofa utime, Reverend Sabosidi. Odofo ene mesunfu ko yesinia. Brother Sami na hwemi. Midin Ede Joseph Mensa. Ne kwesi ni akọ. Eyo ni aba lady gift. Eye akonya kese abama anetufo a opese boba enwonto adwuma yi no. We are up and coming artists. Abade bi okwan. Edida so music production. Inde wakofa ben. Odayes. So person be gospel artist. Any need a so music production abama. We nya competition. We dia akonya kese abedawa. Edida so music production. Se brother fa forms. Binim se adwuma we ayo frɛ. Se nyame afrɛ wa wontimi nya. Na mmom se de bɛyɛ a obenya obi a ɔbɛsɔ wo nsa anaso ɔbɛsɔ mu na ɔde odu bi a woni so ade hu. Forms ni ye free ye niska. Ya nyimo no kura no o ya me so meba mu bia ma. Bra na on bɛyɛ wo nyuma ma wate. Enti me tume safro. Hwɛ number na egu screen ase no. Fresa number no. Na ka kyerɛ obi so nka kyerɛ obi no on frɛ. Ke wiase we mu. Bibi ensi kwa. What word you? Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Acheche ensa no nyuma biti se. Fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ni esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afa so ye besa so acheche 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛ abusuafo medin e de Richard Sako de obitima frɛ me Osode body tilapia. Can imagine this is Osode for you abusua ene me de ade bi kyɛw na untua hwe bibie no ha magyew ene adwuma ku bi afrɛ mu Kumawood TV e de dwuma de bi aba bomodena unim bomodena na bra beto forms adwuma sua ene ho ayeden ene wo ma ho so no akotena baabi me pa adwuma ye wo de forms akoto ha me pa adwuma ye mfrɛw wei eye Kumawood TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ yɛ de 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma wei nyinaa ɛde nam yɛ no pɛ na ɛyɛ ene wa wo ba besua adwuma na wa wakɔ akɔbie wo de wonim biodigestive so ja na no ahye ko ba bia wo matwenya he ene yogurt ene ice cream bees ya first na huhu je se wo so ansa na wati ye kyire ni nyina wa ha bo modena na be pick forms o pick forms so ase de tie bia no ba bia ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahodwo atenga junction ba bia Kumawood TV wona se ofra kyiri na eba accommodation ba bia obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosumienu lida atosu aduonumienu ene aduonumiensa enum ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa jumade we obi bia timi babi bomodana na be pick wo de no nyankopɔ ya adom na da ne duru hɔ a wo so de me ne mabusuafo na me nkrɔfo nyinaa no mahu sɛ adwumasua enafom na ye bia no free dia na ɛsɛ meba bomodana na be pick forms ɛwɔ Kumase Atenga Junction uduru hɔ na so hwɛ Kumawood TV a ɛkwan bia so ye be kyerɛw ama wa sɛ anasa wo de fa number ye gu screen so yi ɛkwan bia so fra sɛ de wo tie bia no ye nyim
yɛnyim sɛ wakɔ school sɛ wonkɔ school bra no bɛsua wo nsa no adwuma nyame nka ho wonhyira wo sɛ wayɛ sutie na wobɛsiane sɛ bible sɛ sutie ɛyɛ sen afɔrebɔ wosi dan na ade kyɛ koraa no wanti asɛm a ɛyɛ kwa Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it, pound it. Yes, embrana so wasi ubati awoso shake so jebre na hwe yes ya de India doctor na te agoprama iso na de baby ode fana na ode yam to aso ne nsu ya de India yeah na bu kasara metwa wo so no kre na wo de kopa ye nua na ye di aka na na ye nananom eware enum ensia ene dia keka ho na no mu nyina omu ware sa eyire no no obi ahoden secret na ene say secret ni say what dem begin aka tell say pressure no you see early 80s na started say ba ni late 70s na sa ni manu ni ho na that time no oduma nkom nyankopon ade odi amom so mu ni no mu di no hu apeprensa nyom digu ahaban me abrɛ India wa bo azam so sa nnuane ni nyina na ho di wom aprepensa akanchie nchachirawa ne awurade nyankopon na fufuo kwa na ebe wa tum se niema wom fufuo no ya ta no na fertilizer bie ni ho ene o se ade ekunye kese pa ya komayare oni asem enuani edi nyina emwa yen ezo na ekosi bro no e wasan da ne ho abeka se we dey cholesterol free na wonim se cholesterol free wo ho watna wa ma ye didem sei afina ko fa cholesterol free dia ba data na we enti omno mo nhye da nwene ye ho ase na obenya nti no na wa ye ne ho se ase one ye de epe ase hwe obi a wo se yetwa visa free abro se visa free no daadi ani abom ko adu se wo se na se so te Negroes first na e free omo Negroes it's also from black Americans omo so omo de American na e court se omo de omo nananom na chechira American but omo antu omo ka to omo gi sa sika no eti kwasi bro ni ehun se da bi sa na tie de a se ni bie ba yes slave trade ya na sa na tie o twa slave trade no di sa na tie de wo ye ni lottery na lottery so se odi lotto no a sa lotto no omo ka no na de ko America you are restricted to particular areas what the bantima na so opese wo ko ekrofu yi so give visa slave trade no ape ya sheba bia ma se ho nko anene nam won ko si broni adwen enti we nyina ma otufo nyankopɔ hunu se da bi sa na tie de na memai omu moment wo yi ni se every neto wo se so ni akola wo fie na kan ase na so wonti a wo atwi nani wo pra obeba ne nchen ama otufo nyankopɔ wure aho me kire wade obi antie a kristofo no mo nkwa so nya enye se ukwa asori bebrebe na abedi enye no kre na mmom no yonye otufo nyankopon na sede ne na pede mo otufo nyankopon si di kontomre osin kofo obire osin kobo apo enkoye se di ye no so forget about the church no church ndi eye kuo ne nyina ye kobie edi fan ka se an bi di asori na me ko na asori mani da aso nyina se da me yi kukuru so ye wenye sika amawo wahihye baayire ene side ena ade lazy akata sunu ade akoma sofo ana anu ukuru twa blows ukuru fre dwuma bae kom di no twose no so aka me ati asese siesie ofie kane na oba uye se bere watmenya nhira aya semo be ma na okwakodo ne yem suko no ade aduane abafie no wo so anya akonhoma enu titi no wantimi amo akon wa anya aduane ansi no kakra na aka wo de ato baayire na ade lazy akasa na ade akoma sofo esan kwa ye no me de ma ejeni ma bebra ye no adane no media maye esanse ni yankopon pese ye no ye twi yani oh na utwi wani sanesi amfa bu amanya yankopon ti sanete re ne nhira no emma o se abrabo no bibi ti se minim se prof what na kura ya tena kura se percent man ponti pipeline na connected to obi ayi edie no ana life wire na connected to obi ayi edie no se yankopon mra na odi atena so se na namo na afaso no se ukoti a na pipeline na abreki enti life wire no nhira na de bro blessing na de bro entimi ma sanity na me kwa asere da 15 years 20 years na me nya aware adwuma me ye nkoso na saa akwawe de
na ne kwa se na ne ye se wa ye yie o wo fo baabi na se Christopher na kasa ni se baabi wo ho ayefa ya ofa ye they knew it it's rare no correct who say obo a ebia boy some don't want them ekromi empa boy prekope obo say the young be a pager near my course wa jedum store ja okay you see also ye wa de pa o say pe before o ja fe ni nya etia na nu ya say wa ye hweka bi o sie o fa baabi na je so mnim say baabi wo ho ayefa ya ye na ne etia say o kwa ni ahyehye mra na ma ho efo obi ade emo bi kwasia emo obi apo enye se obi se ye nananom omunyini yo no ntina se obi wu a ni ye ni wie ni etrase ni ebuka wo a wo de ne kan no abeka wo so de wo kan no abeka wo beka mbo na so antwe sika na sama no enhaw wa meka wo no bedi sanity nti obi wo boss oh asema si wu ye no na me ni ye business me de ne ka 100 million they say ni mamu odin nti ebusua no mo ntwono me ne nkakra so bi so aba ni pastor no so edemeka we nyina ne ma ekwan no life way na connect to abrabo no emutimi da wo pefe ma nhira nyankopon abie no se pipe no un se so ko yabene barekesia ye bie pipe no a wo fie omam so amon tiase no enya 46 then ma dia mani ji Ghana fo ho prof omusi da bi ye ntiase na we de yamamre makwan afa mu se wa amamre musu kura na musi amamre ye bosonsom ene de mun ko etumutumu dia musi ye wa amamre edi amamre no boy odumfo nyankopon na di amamre no mai then ma dia ye digye ya amamre we nyina wo trustem dadanu Old Testament ne wom esan the 10 commandments esa de mayen na adenti ye kasen amamre no eye bosonsom he prof de bia na me kan simbi se Christopher ye jeje ho amaniema bebiri ahwere ne niema bebiri ye ma bosonsom fo afa no enye omo dia ye Christopher dia eye akwadro na aye yen 30 days fasting Christopher dia yeah so okay time a David ni nko kofa apamada kanaba no ye ka se on 20% nko 30,000 no dey ko se be sun se be nya da apamada kano na be se dan ya na direction om de maye ne ka che se akaka no odu apamada kano a wo munyina no ntu ana mo ma akoma nsia that is the time of the 666 666 no prof ba ye no ache nya fe na ejo ade o de 666 666 abani abetina kuratwam asemo nipa odada wo wona obedada if ema ne ko didi anaba no na 666 ya me pa cha me da se India mamekwa na menyi text message mienu bi aba da se opani we was say a friend no Osemejo good evening opani me pa cha mejo so o say a friend Moses o ka say free Libya o say abi before selfish because of our selfishness until na amaye ntime nkoso Moses ne de ode bae no ena when so o say a friend Benji from Cape Coast Benji say o say the we emfa abi before ho na obi o ejimi fo bia no wajimi dada sabio o so obi o ejimi fo bia wajimi dada na abi before ye ni good leaders ye ni adikan fo papa and was a Ghana so ehia deliverance instead of politics was a Ghana here deliverance instead of politics enti omo so dia omo de bae no prof ya da o massive o ma ya de nemu no ye pese mi nyane ti ase kakran se president bi ba na president ne ho djua na abrofu ni invite na bro tentem okoba bi o de adwene foforo ba hwenansia teacher for it bonkola ye vani say be kire o ma fi class 1 se de sini o bada me pacho me bia me phone line no 0200603602 0200603602 when phone line obeti me afresh so na ye no odi nkomo sa ayi no se nyina ya ansori a ebebam abemorio ebebam na ye busa ye ho se enti ya mamre ne ye culture no ene ne ko ana enye broni na edada ye se enye onu ne kurum wo ye saade no but ye ya ye nye enti president o mo betina so a mo ko abroche no wo ba okoba bi o de adwene foforo ba
Oh, yeah, Kwame Nkrumah pencil, Rollins pencil, Kufuor pencil, John Mama pencil, Atamese pencil. Yeah, Papa Kufuor pencil. We don't quite break baby as a proba. I some more. Or probably, I propose says, oh, but now, we are good. I tell you, but so if you now say, go to Pierre, come in person about you. And now, but we are dada or in the core. Abrochile. I'm not quite a man in Lancusa, be new, and Muna Robert Shampoo. Is there say obeti ma ko sign contract papa no papa na demand sign we the not want to go no me ko sa ya dada no onu a onya ne yefunu ma na atwa bi ato account e ji won sign we e ji ebe ni for abrofu ni be dada wo mo de kwa no mu huru afi hello sir ono wanya ne de hello is that good evening open in pacha wo so fa wo di ne ba bi akata pre atimoda achem da eja bo aben me da se pa yo you say anyway, the program on the topic, come up now. Maybe a friend back where they can say. Then I come to the phone, almost in a year. No, I didn't tell the cancer. They say, would you want to meet your extra baby? I can't tell you funny news here. I can you funny you be a bed one. I could this night to be a woman, and if you said, you didn't answer, your young son, I have one that you really be spectre. I want to win the you know, to picture, but you have what all this now, what, Yama, San Yomana, Yellow, and say, no. It is about one thing, if you do the other, you say no, man. If you put it on and common what, or only if you move, say, yeah, it's just an answer, if you do a while, I'm a woman, if you want to matter, you could tell one. I can say, oh, for you, you need to I did your main. No, I come on, you walk away. Yamisha, Yabu, but that's a fire. Hello? Hello? Okay. India, Asamoah, Mr. Boaben Capri at him day. Asamana no crow. And yes, sir, before the Minyan sound. Yenimian son. Yenibia, no working. For him, I will go to appear as assassin. Ya will back us a man for Mobi and Yabi, dear. Won't quiet, Tamu do us to pray with the court, Abriche. Time all corner, ne come when you see any light. You've been your school, you've been your a cover years, a crop of the light around the aquadilla. Ah, the abrophomani at it on bar. On my chum loco. No matter what sense on the appropriate to him. Not a very yeah, who air the actually. I don't know because, sir, you live that's near selfish. South selfishness and the queen. The patron so met me up press. I'm saying your chum so come. 603 602 0200 603 602. When coin and I say, Afidia and I say, lie I bet me a press so. I may let me up a corner no didn't come on. Baby, I bet Phoebe, I bet you, you know, Becassa. India, yeah. Probably, baby, and can it is not a cotibuni. And fan a bank one say, young cutting one, no man in young cutting beno. Na aye ye na koko so hwe ashtown fiakese crow from asafo no ne wo ayi dado abom kwa na akoa hwe ye asie nya yi o eso na fie ye si ne muru kwa de dado abom mu ana ewuram na ebubu ese bagimi bre de bia na mesre wo wakasa ase ne bia sre bone fache na wo ta na nya bagimi bre asama wo kan ukọ bantima ya na na akwabo ahene asi fie bi o efie no is about 100 can say rooms a dama akuma be 100 in a gum any pe gu fie o yetimi de yichiri ku man yeyi ena obinya asase okoto asase a o se me wo yire me ne me yire ene me ma emienu me ne me yire ka ho emienu no aye ho no kakraka no aye 4 bedroom ne de ba ko ne yire ba ko ne ma mienu obi ade ba ko ho danim ho no kasie pa na kwabra ne no osi no ofefenese o wie no oba abonte a o tete fo no nyansa na woni nyansa tete ni ba na ba kwa kotu nsuo ho na sabi waja ne nan David uhuru bi da tete ni ba na ba so ne fie wura no hwie agu ne gatam sabra na entontum ni ho enna hwe entontum na ekum ni pa na de ba ko mehwe ne se first na fertilizer ni ho possible ne de fertilizers what the aba be say na nyina ya papa apostle Joseph why fertilizer ne bi what the natural fertilizer you see yempe adaya we ni petuntum we ebroni a ye be so ana so Ghana yetimi free ase ni akwa India anase akwa can say
China, Korea. Yeah, Korea. I'm so happy. Hello. Good evening. Good evening, Opera. Hello. Good evening, boss. As soon as I can get, I some part of all kind of. The part channel, really, so I'm not trouble. It's a be via any million. It's me, not the son of the Academy. Timioska, yes, it's a Ghana, yes, that's you got any trouble. And I'm planning for this and me. You to know if you plan your bread. Oh my God. So Yamisra pa. The amendment to Kenya and say India. Say a casa penny. Hello. Hello. Good evening, Penny. Pacho dinner, baby, a casa free. Walkroom. Brekum. I'm told I'm young Basuli. I very nice to them. Send you more can run and penny for Nankas and a way of forces, and as you so for no time into the moment. And look at the only crowd to receive common currency of West Africa in a big. Mrs. Sika, I send to be a Modia Susu. Asenso bi amodi ato saadi nso na mpese bi shafe oba bi sa say di ade na eda so ya wo siri ni say obache musain sika ya ba bedi be ma fo ba obutu na chi ene wo so no na wo ye we ya opene me da ase prof ni me bi abrof na hu say African nyame ache ade kese sana tiere no me fa ekwan foforo so ye me ye ni so ni Nyankopon a kire se ye nyanu a ye ni problem on say so okay. Hello. Yeah, good evening. Good evening, Opani. My friend Mary. Oh, Mary, hello, Cape. Okay, Cape, young question. I did back on the bed. You know, Miss Mia, I'm not so originally. I send that. The Obi, when you hear the baby, didn't buy. Yes, you are in school. And now, I when I work with school to acquire the university, while bringing in Alano. And that I work with you are what you do a video of the name. And see, the main governing in Kauna, Africa, young to make women. Say, Obi in baby, let's say one school and they were not there. That doctor system now. On them the young school uncle to dinner, you rejected. I don't think you know how could. Opinion somehow can you know, Craig? Made us a pa Yamisha. Hello. Opinion can say we didn't baby a casa free. Don't buy coffee. Sorry. Mr. Brian, Kasai. Me pacho me tio. Program. Yeah, I need to Yamisha. Oh, one team and you so. I come along one last caller. Okay. India. Yeah. And Penipua Kasa. Na ya na areho. Who can say ya? Will be back as a muade. Wouldn't India men pesa de so we kasa Ghana penifom waye. Yari to memo no yani am waye. Because India me no me no yani ekuta to me. Politician no waba wa se mesra for to me na ekura no mame. Na me fan so mo. India meti yi me na me frost ebra me show you so. Na se ma frost ebra obetimi aba. Me kokromoti we no a yemmu me no. Kokromoti ni mitumi. Enti sanko man no enkuma na akase yetete omo a edu omo election time no a wo ba na yete bia ma wa wo kasa na abo tutu ohu edu ona de wade besi wo se meto aba obi ansi ho obi ama na se ye omu sa komo ni be dai e be ho so se ye edu political time and answer politics a ya kana se edu omo campaign no a
yɛtumi kɔtɔ ɛnkyerɛ 50 pesos wahu ne yɛde abrɛ obi 50 pesos wɔgye a na wakɔ akɔtɔ aba na woyɛ wei a na wie na asa bɛka kyɛm sɛ mpanimfoɔ amoawa mepatɔ no wamoa ho anaa pani bi na amoa ho india ɔfa na wɛ ɛwɔ mu saa de ba ne yɛka sɛ amanfoɔ ɛbɛti ase yɛ ne sɛ ne nyame de maa yɛ sɛ ɛne ne yɛmfa mmɔ yɛ bra no yɛkwati ɛna ama bibiara ayɛ basaa ɛde ama yɛ hwɛ mprɛ dodoɔ a yɛkɔ asɔre ne yɛhwɛ mprɛ dodoɔ a yɛsɛn de bɔ mpayɛ obi bɛtumi ahyɛ ase anwummere bɛyɛ 9 o'clock iriri babagagagagage saa ma ade akye common spiritual marriage ɔda so te ho obi bɛbɔ mpayɛ a common aware da bi ameka aware asebra mɛware wo anaasɛ fa mekɔtena wo fie na mensi wo nneɛma menyɛ aduane ma wo nni mensan som wo masam wɔ fiili gbɛnzɛ wɔ aseɛ still bra ne so wɔ mpɛw o sɛ pa akɔkyɛ kɔm aware aseɛ pa kyɛw ɛso atena ho asɔre fie 15 years mpaabɔ atwa manchester chimota for park so ɛso nyɛ yie ɛkwan ni wɔ hɔ sɛ ɔsɛ tete no mo mmerɛ wɔ saa nneɛma wei ho akwan ne bobɔ no etuatua na mɛma kɔ awurase akɔpɛ na aware no obi akɔpɛ nsu ayi ɛnɛ so obi bɛyɛ ayɛ ne wɔsɔ ɔyɛ nyinaa ɛnso still wɔne bɛrima bɛkɔ akɔhyia ɔbɛyi style ne nyinaa bi still holy fridge mutu ginigi all for now ɛyɛ ko ne nyinaa nso nipa no so wɔn pɛ ɛdiyɛ ba ne sɛ yakwati nneɛma nyankopɔn de ma yɛ sɛ ni so nti ne yɛbrɛ bɛbi ɛnti ne yɛbrɛ yɛ numbers ne yɛ 0240 55 36 82 0240 55 36 82 0240 55 36 82 twelve ni bibi a year way 2020 even year your odd year your even year year way even year ade bia obeye bia do amamre no amane ka krebe ye adwuma bia be yi no doubt about it because the NTS na even year no e good chen odd years say odd years ya na mu nsam ye bebrebe be years we no ehia so be bon ho ni kitwa bi say afene so ya ye wura sunsun ko meeting no e se me e ho na ne kwaje me title no sunsun bɔfoɔ boaboafoɔ mepatɔ india doctor na hwɛ ne sunsun boafoɔ mepatɔ me de me program eba wiye for the day nyame adom a adwoada yɛbɛto aso mepatɔ major number ne 0553 011926 0553 011926 nyame enhra me crew nyame enhra ma hwɛfoɔ nyame enhra me yere ya ɔta machie Mrs. Rebecca Opokudako mama echia wo nyame enhra pa mechia ma so me nyina basum die trans bye bye. Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it, pound it. Yes, embranaso. Wasi ubati awoswo. Shake your waist. Awoswo jumedia. Ye free naka krai. Achichiri akwa mia. Ayi ma omu wofe. Omu wakono. Omu wucha. No mutibidi omu sisi edi asa. Awoswo mani ye fe. Embranaso se kwa yi omu mia nyina. Ye do mu nyina be hyiemu ewo Kumasi. Ye be hwe who is who. Sabe we na. Nso betimi avote na odi ama favorite contestant. Why Bedin Kuni? Why aye Kumawu TV? The Ebra live. Awoswo jumadie. Yakwa asan babio. This week awoswo. Eye Balobo yebe. Ya tiasi gramamu we eye senior enkrafo esi eye twerking and no and a friend of Palogo Miminda way and miminda